You Sammy in here. A bomb pie. When also any assassin so to me in a war. When you offer any omega, what she ubiniho when you so ubiniho. And that was say a day, and then also I'm your home pine say, Yamra when him na imiti was him. So say, on some my air bay when I'm at them, and so obeda when the actually I am free I am corner near corner when you put him on him. And that was it when everybody is with him. Amen. The young pong ase say everybody as a ACC view na everybody ekuso ACC na yama yama kwaye na young pong ACC ebi di kai kan kai everybody asem no ewo Genesis 19 no ani ho nti obi ankoso a enkenka ho bebre na ehoye ebra na Onyankopon ebese Sodom munyina munim nsem ho nanso ose yekoso akenkan ne kasa kire Lord ko abofo no eko Sodom anumere no makoye now Bible say Lord hu wo mo no ko hia wo mo ebeba di esiye na ni nyina mu no nsanchane ne anwade esi Sodom nyina abofo no eyeye ni nyina achi no omo soma se omo dan omo ho adi akire Lord so everybody asoma omo se omo se ekuru yi nyenka ahoy 12 for yenka fi 19 12 to 20 na marima na ka kire Lord se wo bi o haka ho ase ana marima ana emama bibia wo kuro yi mu no yi won free ha na ye bese ha ebi se won tie mo so Awurade anim na Awurade asoma ye se ye bese ha na Lord fredi ne nsem a obeware ne mama no ko kasa se mon sorry in free ha na Awurade e bese kuro yi na nso oye ne nso ne so se obi a odi fawo na de ya chen no abofo no epiepia Lord se sorry fa wonyere ene wo mama beenu o ha no ekọ anye saa obesewo omenye mu yomu na obentwen na asie no emerima no so ono ne yere ene ne mama beenu ne nsa ebise na Awurade ebihu wo mobo na odum efredi eja na odum efredi eja no kuru na chi na odum fredi no okan se dwaneje wokra nkwa enhwewachi na enyina kan ko mba bia beposo ena gano koro anya saa obesrewo na Lord ka kire won se owura ema na nya saa hwe wakoa anya wani mu adom na wama wadoye a waye yi aso se o jimi nkwa na nso mintimi nwane nkoho beposo na bone no a metumi na maengu hwe kuro yi ena eben se odwane koho na nso insa na minwane nkoho na minya nkwa na ka kire ne se hwe metie won so saa simi ho na mene mbutu kura wakan yi yentem dwane koho ebise mintimi nya hwe isa ko duru kuru ho ansa amen ide nyamiase yo ne adisua no nyina no ebesiesie se de be ya heaven when it does so ene hell nipa wu a okoho no ebitini ateki decision na decision be beteki bia nso no enya de eboaye nya de be say ye the enasem din say Lord leaves Sodom. Lord leaves Sodom. Lord to free Sodom. Lord to free Sodom. And then be say na maka ho asam Lord to free Sodom. Amen. And yes I say Lord no only town bi o free Sodom ho. A good news and a bad news. A good news. Say Lord only Sodom. Yes say only town bi o ti se dia aka abonefo no na o mugu kuru mo. Yes say nige sempa yie pa na yenhwei say Lord only town bi o
abɔfoɔ no ɛbaa Sodom no wɔn di kan identify wɔn identification wɔn identify wɔn sɛ Awurade na asoma wɔn aba kurom hɔ sɛ wɔn bɛsɛe kuro no nti Lot so hu sɛ wɔn yɛ abɔfoɔ no na ɛnyɛ n'adwene book bi a wakenkan bi a akyerɛ no sɛ sei na hu abɔfoɔ a sei na wɔsɛ ɛkɔ abɛba so abɛhu no nie school daabi ɛnyɛ n'adwene na Awurade na bie n'ani ɛna ɛmaa Lot hu sɛ nkɔmfoɔ mmienu na aba kurom hɔ no wɔn yɛ abɔfoɔ de sei na abɔfoɔ ɛwɔ kurom praise the Lord amen abɔfoɔ mo nyinaa abɔfoɔ yɛ dɛn ɛwɔ kurom sɛ ekurom hɔ ni adagye koraa kɔsɛ abɔfoɔ ɛwɔ kurom na Yesu akɔ no ibenya nneɛma bebree paa yie paa Awurade na di abɔfoɔ no ho adanseɛ ɛkyerɛ Lot ɛma Lot hu sɛ nipa na aba hɔ no wɔn yɛ soro abɔfoɔ na nsɛm a esisi yɛ nyinaa ne deɛ na ɛbɛkɔ so nyinaa no na gyina saa asɛm wɔ yi so sɛ Lot behunu sɛ saa nkurɔfoɔ yi a wɔn aba hɔ no wɔn nyɛ adaadaafoɔ bi na wɔn yɛ nkurɔfoɔ bi a wɔn firi Awurade nkyɛn ɛna aba ne sɛ wɔn de good news bi ɛna ɛrebrɛ no do ɛyɛ bad news deɛ but Lot fam deɛ ɛyɛ good news di yɛwɔ nsɛm bebree hɔ a nyame bo ayɛ bɛka kyerɛ mu a awie bere mu nsɛm no ɛne nsɛm yi ɛwɔ bibi yɛ paa Awurade ma yɛ ɛne wiase sɛyɛ emu nsɛm no ɛne nsɛm a yɛkan ɛwɔ bibi yɛ paa kyerɛ sɛ obi biara eyi n'aso no yie na wotie ne yie ebi sɛ ɛfa yɛn nkwagye yɛ ho ade baako wɔ mu no sɛ wɔn da wɔn ho di ewie no wɔn ma Lot hu di nti wɔn bɛɛ kuro mu sɛ wɔn ba bɛsɛ ekuro no ɛna wɔn san akyerɛ reason nti wɔn bɛsɛ ekuro no sɛ wɔn san akyerɛ reason a nti wɔn bɛsɛ ekuro no sɛ ekuro mu asɛfoɔ wɔn bɔnne a wɔn yɛ no akoduru Awurade asom na wɔn dede no ɛsɔ paa yie deɛ wɔn nso wɔn kyerɛ reason yɛbɛba so amen di wɔn a Lot hu sɛ ɛnyɛ wɔn ankasa pɛ ɛna wɔn de aba kurom hɔ saa time na abɔfoɔ kurom na wɔn wɔ kurom hɔ tina angels no ɛsɛ abɔfoɔ no wɔn wɔ kurom wɔn Lot nyinaa ɛna wɔ hɔ na wɔn da wɔn ho de kyerɛ Lot na wɔn a Lot hu sɛ Awurade asoma wɔn sɛ wɔn bɛsɛ kurom ase yi na wɔn yɛ abɔfoɔ a wɔn firi Awurade nkyɛn na baayɛ ɛnyɛ wɔn apɛ na wɔn de baayɛ ti deɛ wɔn ka ɛne wɔn ɛyɛ biara no emfiri wɔn efiri asafo Awurade ti nsɛm a Lot bɛteɛ ɛwɔ sɛ o taking it serious because deɛ wɔn yɛ biara no na ɛnyɛ wɔn a enyina wɔn ankasa so ne mu na ɛyɛ Awurade na fɛtu wɔn san ma Lot hu deɛ nti akuru no ɛbɛsɛ yie sɛ wɔn ne yɛ bɔne no atoɔtoa koduro Awurade asom no do ti emumuyɔ no so dede no so paa yie paa na ɛkeka Nyankopɔn asom but adanka Nyankopɔn sɛ wɔn ma Lot hu sɛ wɔnka ho nkurɔfoɔ no wɔn dede no a wɔn yɛ no dede na nkurɔfoɔ bi yɛ ne kurom no wɔnka ho bi nti wɔn deɛ ban sɛ deɛ akɔdu Nyankopɔn asom mu a sɛ bi anka wɔntumi nna na nka wɔntumi nyɛ biribiara no wɔnka ho bi dede no wɔnyɛ bi nkurɔfoɔ bi na ɛyɛ nti na wɔde bɛhu mmɔbɔ ebi sɛ wɔnka ho nanso ɛbrɛ yi mu no wɔyɛ asoɔden a ɛyɛ huma wo fɛ deɛ nkurɔfoɔ bi yɛ ɛde salvation plan no ɔma Lot nso ehu yɛ the Lot time ɔwɔ Sodom no na ɔne abɔfoɔ ɛna ɛwɔ Sodom nti ne yɛ sɛ ɔnka ho bi nneɛma bebree wɔ hɔ a ɛne bɔnne bebree no ara na ɛrekɔ so a ahotefoɔ deɛ yɛnyɛ bɔnne ɛne nkurɔfoɔ korɔ no wɔn awaresɛ yɛ ɛne nneɛma a ɛmfata a ebinom yɛ no yɛnyɛ bi praise him nti ne sɛ Awurade ebehu ne mmɔbɔ nti ɔma Lot hu sɛ ɔmo ama ha sɛ ɔmo behunahuna no ɛnyɛ hunahuna asɛm na ɔmo de nam sɛ yaba ɛna tu ɛnyɛ dɛfɛdɛfɛ asɛm so na yɛde nam sɛ yɛbɛka dɛfɛdɛfɛ asɛm akyerɛw dɛ bi hu baabi efiri baayɛ no a hu sɛ yɛntumi nka dɛfɛdɛfɛ asɛm ɛna hu baabi efiri baayɛ no nso a hu sɛ yɛntumi nka hunahuna asɛm
na yɛbɛka ne sɛ de asɛm no tie na akyerɛ wo yɛka no kure bi na akyerɛ wo na no kɔ yɛka kyerɛ wo ne sɛ kuromafoɔ bɔne no akoduru awurade asum na yɛaba sɛ yɛbɛsɛe kuru yi sikite wɔ mu ara no yɛ mission de ba ha sɛ ana sɛ yɛbɛsɛe kuru yi enti Nyankopɔn yi ntasɛm no ɛso bie ma Lord awie bere mu no Nyankopɔn bɛbie nneɛma so akyerɛ ne mma ama Nyankopɔn ma hu deɛ awurade ɛbɛyɛ nam nasam so ama ne ma hunu na ne ma yɛ ahoboa na Onyankopɔn de ɔsɛ yɛn nso abɛbu wɔn mu aka no nso ɛfɔ amen. Very good. Nti ya mahase ne ya ene ya nia ya mahase wo ya nia ye din mu na nya ya nia ye pɛ na ye de nam ti hun saa ye be ka kyerɛ wo bia no emfiri ya nia ye mu nti sɛ lotus ade ma ko mu sɛ lot ni me sɛ abɔfo no nko a na ebetimi aboa no ɛwɔ ne nkwagye ho a one na sɛ man sɛ ɛwɔ ne nkwagye ho na ontimi nkwati wo mo enya mo buruhunu di a ɛna Lord oni abɔfoɔ no ho onsi wɔn fam na ɔno wɔn ntam so ɔbɛhwɛ sɛ bibi ɛma ɔne abɔfoɔ ne ntam so obetumi akwati wɔn mo anya nkwagyeɛ abufuo na ɛba no so wɔntie wɔn asɛm na ɔkɔyɛ ne ho sɛ medi Nyankopɔn di minim awurade na som Nyankopɔn mutumi hunuhunu amede a na ɛkɔyɛ ahantan de a ɛwade te soro ho a hu sɛ Lord onye serious ti eba saa ɛmoa no ndi sɛ onim sɛ abɔfoɔ no ɛnko na betumi aboa no ɛwɔ ne nkwagyeɛ ho ɛwɔ bere no mu din a anidie bia ɛfata obuo bia ɛfata soro bia ɛfata bia no sitie bia ɛfata bia no gidie bia ɛfata bia no obeyi na di abɔfoɔ no nim ebi sɛ hu sɛ deɛ aduo no ɔboafoɔ bia ni baabi na ɛte saa nso awurade anim sɛ awurade ayi Lord ne boafoɔ ama wɔn mo sɛ abɔfoɔ no ɛmɛboa wo te hweyie ɛna wankɔyɛ hantan ɛwɔ wɔn mo nim ahotefoɔ adeɛ yɛfɛ ne sɛ hantan ahomasoɔ yɛnim dwɛ yɛmfa nkɔ Nyankopɔn asɛm ho ɛde suro ɛna som awurade te yɛhɛ no nso bebree te yɛti asɛm no korɔ no asɛm no bɛkɔ so akasa kyerɛ bebree paa yie paa na adeɛ baako a ɛnika nte aseɛ sɛ Lord ɛsɛ na abɔfoɔ no munyina abɔfoɔ no wɔ fan nti abɔfoɔ no wɔ kurom no na yɛka wɔn asɛm akra kyerɛ mo na afei yɛhwɛ a ehu afei ne ehu sɛ yɛkɔ soɔ no ane ehu sɛ Lord nso Lord ɔno nso oni tan wɔ bio ne ahwɛ deɛ esi wɔ Lord akyi ade baako a ɛwɔ mu no sɛ Lord ɔmfiri Sodom hɔ ɛnkɔ mmabɔfoɔ no ana ɔmfiri Sodom mmabɔfoɔ no wohwɛ no nso Lord ofiri town no saa kuro no a adebɔnyefoɔ kuro no ofiri mu no na ɔmfiri mu ma abɔfoɔ no na ofiri hɔ ma ɔno ara ne ho yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a wonyɛ ma wɔ bi o yɛnsom Nyankopɔn ɛma wɔ bi yɛnsom Nyankopɔn fa ti ofiri hɔ fa ofiri kuro mu no na ofiri hɔ fa ofiri hɔ ama ne nkwagyeɛ ofiri hɔ ama n'asomdwie ofiri hɔ ama ɔno ankasa ne fa ahodie ti ɔmfiri hɔ ma abɔfoɔ no eduma bi yɛ ana yɛmu bi ɔhɔ a yɛ ana ayɛ sɛ yɛsom Nyankopɔn koraa ɛma binom na bi ɛyɛ adwene nketewa sɛ obi ba sɔre ne kunu nti na ɔba sɔre ne yiri nti na ɔba sɔre ɔsom Nyankopɔn ne parents nti anaasɛ ne mma nti na ɔsom Nyankopɔn daa bi yɛsom Nyankopɔn fa Lord ofiri Sodom hɔ a ɔmfiri hɔ ɛmma abɔfoɔ no mu nyinaa ofiri hɔ yɛ dɛ bɛn ɛfa sɛ ɔtena hɔ nso a ɔtena hɔ fa ɔtena hɔ ma ɔno ankasa ne sɛyɛ ti Nyankopɔn asɛm a motie wotie nie na wofa a wofa maa ho Lord tena Sodom hɔ a ɔtena hɔ ma ɔno ara ne ho na ɔtena hɔ ma ne sɛyɛ na ofiri hɔ nso deɛ a ofiri hɔ ma ne nkwagyeɛ ɛni sɛ yɛtena bɔne mu a yɛtena mu fa yɛfiri bɔne mu ne yɛfiri asɛyɛ sɛ yɛade yɛyɛ a yɛyɛ fa na ɛyɛ sɛ awarefoɔ ɛne ɛma parents ɛne bi a wɔawofoɔ parents ne parents yɛawofoɔ ɛne wɔn mma yɛn nyinaa yɛtumi tena kama ne yɛboaboa yɛn ho ɛnso eduruma bi a adwene ketewa ɛna ɛma nipa bi susu sɛ ɔsom Nyame ma obi wɔ paa ɔntra adeɛ ɛtorɔ obi hɔ a
obu otia se pa so won tra de etro se ni kunu janya masom no trese ne si ase asori jan obejai jan asori jan bo hu ana sanfo no bo hu na sunsun ye be wura wo mu honhomboni bia be hyeni pa ne mu aharo ode koma na busua ko na busua fo amane asora me si jan asora no me si jan ento ntie masem asora me si wo mpe obetuma kwa asori bia ope bia ba asori we bia me si wo nyan yes am so nyan de a odo bia mfa ne ba bi o trese oba no so ha se ni kono si nya na me jai look enkwaje ho no eyiri ni ye ni ye nkwaje ye ntam ekunu ni ye ni ye nkwaje ye ntam eye wonu Nyankopon ntam asem a obu won so de a ene se aware enti na wote me de a me awade enti me nse me nyam so mo da praise him ese de emaya mu nhunu emaya mu nhunu so homboni wura wukunu mu no wura ni mu a na asa akombi tisi de so a ebitimi gina awura bitimi gina emaya na ni kunu ebe so tiate no nkwaje ho kan se madamfo me nkwaje ho ye be ware me do mi bu nyanso me nkwaje ho de don't come in here man nche kura ho kura enka sa kura nje be me nkwaje ho praise him watim no watim already mu ko so sum Nyankopon ne ni pa na me so no saafo ni bi ne yehwe wan hwe ni ye na eduru point bi no be ma na hwe wo wona tomo die hu bi bia wona ye ma wo afa be wi ase no wo gina ni tomi nso na fi wona hobopo no wona se na unyame som nyina no de na kopimi nie na se ni pa nyame som no ejina Awurade asam so praise him ni pa no ejina aye no no ojina aye no later ni kunu no ekoye no a o sa bai o da oba na se pa se ya minsta wa pa hu se enne ne nkwaje a owo ene no ne yire ka hu bi en ko 13 no ano so mejai e ba sa me se ahombone very panimu sa ne fight tia so ba pa no jane na so me nhwo ni nyo say na sa pe na wa pa ba enye very careful amen di aya ketua se obi ensu Nyankopon na ofi se bia o sum Nyankopon ama ni kunu ana o maame ana onua ana adamfo de bi osom fa enye very careful ndi Lord esiso ofiri Sodom a ofiri mahwan munyina ono a na otana won so a otana mo ono a otana wo fa ti he no so bebre na de ma akwan yesa esu afiri mu ye kenkan ni nyina na de sua ne kire ye se Lord usuro nti no ofiri Sodom ho no Lord osuro nti asem a ote ye no ebo ni hu asem tu na koma enti odi suro firi Sodom ho oh Nyankopon nyame sum no ye di suro na asum Nyankopon ho me se Lord osuro nti ena ofiri Sodom ho se onsuna onko onsuro on bebre wa o mu nsuro Nyankopon Father Lord osuro enti na ofiri ho you very careful yes say Lord so usuro se uwa na wa nsum nyame yi a okre ha no ebekọ hela ubesuro cause owu da ho ma wo ye yi a bewu ehia wa obewu de bredi abenya wo wiase bia na last minute ubewu but anya se ebewu nti ye mobra anya sa asam na ye ka kire mo ye mo uwu nso di ha ye kre ha no e wo ba di ebekoro eni se nipa na suro hela di ha hell osuro nti obetwe na bra boye na ohu de emfa de wo ye ade ne bekọ ho no onye da na kọ ho de oye ade ne bekọ heaven no ene obeye se nipa ne mense ye book bi efe ne sinners book na boni bi nipa ne wi ase bia no abonofo nwoma no ye creation ye kosu bia woni pa bia wasesemu bia no kamera bi da wo so a capture bibia efa wasesena ho na se une sa dia ubesuro se obaya bone ubesuro Lord osuro se otre krom ho a dia abofo na ka no ebe ba no so eni osuro nti ofiri krom ho na abofo no so anka na fede friends am an Lord
So okay, and someone or tin kronum and a kronetia, and some of the Yanina be a hunqua, and someone just said, a man come to above one, then you or more again said, Omo bekan nsem dia my lord akometu. Ama ne yemo hyehye no. But the sana samatie. Asam ne nature no, sana tie. Wo hwe se de omo kan se wo tene kroma se ya, obese wa frɛ omama amuyo. Ebade asoma yen se mese kurei. Eye nsem o ehu. Eye ne hia nsem wa. Wo hwe se de ofiri krom wo, ye se janeje wo kra nkwa, ehwachi. Enyina kan kroma bia, anya se ye bese wo. Se nsem o tisi ye bia ye nsem wa. Eye ne hia nsem wa. Asam ga ba ko pebi ni wote ya na brema na koma to ne yemu a meka sa ne na ayamisia nsem a se wonya nkoduru abi a yesi koduru ni a mintime nse o koduru wo nyesa ne de e ma na koma to ne yem kakra nanso ne nyina mu no nyesa abofo no ade huhu na lord praise him ebe den na sura abofo onyankopon abofo pa be fire sura ba se ye be huhu na lord ede be no ombenya emfa so be pa na e wo small omo. Praise him. And yes, so obisuru nyankopon atemu a eba ofiri asense o ya de ye osuru atemu na eba no atemu da bi ba o se ye bi eba enam se nipa ne osuru nti osuru obeya de ye di mi he na so pa ye pa o kai ebade ngoma no a Paul say 2 Corinthians chapter 5 verse 11 am menka wa kra bi hwa de 5:11 2 Corinthians chapter 5 verse 11. O say na se yenim ewade hunhu nti ye kasa kire nipa se onhu ne saa na onyankopon de ya da di ama no. Praise him. Paul say we know the terror of God and we persuade men. Ye nim nyankopon ni hunhu a eye ye nim nyankopon ni hunhu se nyankopon ni hunhu nti ye kasa kire nipa nso enhu ne saa so na ye si hu no nipa nso enhu ne saa. We convince people, ye convince nipa ye kire nipa nso enhu ne saa. Abofo ni enim eja no a ebeto SODOM se de sitie eja no a eba no se de anoden sitie ene se de ene hie sitie to omdo mu hu to mbese lot nso ene family nso omo nso enhu ne saa ye nim nyankopon hu se de nyankopon nsim pebone woni bone ntena so ni onipa ye bone nyankopon hwe nanim kura onye humobro bia makromfo onye humobro ma oreseni onye humobro ma monato ni para hotefo no mo adwane bone no wo mu ne ruade enya tema enya humobro ma wo mo ye ne yesum nyankopon ya menye ho kwa ma yesu moja adware ye no eta no ye ne benya ruade ni humobro ena mo se ye ni san na ma we ntino ye bese ni panso enhu ne saa no mo so ensuro ebi so beso mehu ne saa o beso mehu ne saa ke yan kada fede fa sam nche wo mo na obi wo kwa sorry ko tie anansesem stories ne ma bia enkwani mu ko tie ba bia hot message eba na ne ho wo kire no abofo intimi de fede pa amen yenim hwanhu tinya nyese yenim bonsam hu no bonsam hu de ba yenim onyankopon se de ni hu esitie se de nyankopon esitie se de osifa bone ene se osifa tsene ene se opese oboaye ma yetime pa ne nkyai saa ne ye kasa che nipa se omo nso omo hu ne saa tinya abofo no enim nsam a omo ka che lot a ebeboa no amen. Ese nsam omo tie nyina no na ehu ana enyehu. Very good. Na se kenka akoye no nso no dinti am nya meleken kan ni nyina mu nsam bi na me yie na nsam omo de ebi ye topic nko a ebi wo ye topic a de hold on ye kan wansam emu bi ne enyina kan koye mu ehu achi ene ne ho ne manema na de ye topic okura amen. Na oka Bible no a on say Lord ka kire ya tamwa odomu if say Lord oni kromo bi o fi SODOM Lord oni town bi ana our town Lord our town na so oni town ti ko ha hu ni bi o because o say oni town bi o ni say sa me base no wo so oni ho bi o e bia na nka hwe wa na nka be hu onom na gaga asem na bia na atenta no oni ho bi o
because bi asem ye yiwa fi ho asem bi na eyi lot free Sodom na ye se mrama no na fi nsam wa lot te ye jane ko be pono so be pono wa chiri na ebi ono so sabe ebi enyini kakra wom no se ye ni ontimi nkoduru ho ansa na eja na to abofo no asem ka kire nsam asem ye nipa ansem lot kan na esopa yie pa na ye beba so asem kan na se Mewura nom. They say, manya mo ani mu adom. Manya wani mu adom. Na wa ma ohumobro nso aye kese. Sa o gime nkwa. You are saving my life. Na nso de mintimi nyane nko, mintimi. Wan fa full stop wansi o. Sa mintimi nyane nko. Full stop. Na nso sa buta sa ekura yi na eben, sa kan dwa na kɔ ho. Ah metimi anya nkwa. Ma me nyane nko e na me kra enya nkwa. O se ade ma akɔ say manya wani mu adom. Eni kan dia se enye Lord. Enya abofo no enya Lord oni mu adom o. Nemu abofo Lord nya abofo no de ebe. Eni mu adom. Enye Lord na ebo abofo no o. Nemu abofo no na ebo Lord. Ohun ne sa. Ena o se wama wadeye no aye kasie. Hwe efra hyasie. Ah mo ba kurom ha yi. Yesi anapa no se mo piapia ye mo presse ye ni nyina no mo boa ye mo so ye nsa mo kan na kasi akire ye adoye no mama ahumabro no de ye so feba no ye nya o mo anim no ye nya feba no ama na boro so nanso mi wura my Lord mintimi enwane nko na bebone na betome na adoye no a wa ye me no aye kese se o je me nkwa adoye bia ani papia bia ni wa ekese se esa nkwaji o adoye bia ni wiase a obi baya wo a chense obi eje wo nkwa no so pa ye pa the home in me say there is no greater gift than salvation. Amen. Adoye bia ni ho a eche nkwaji na adoye bia ni wiase a obi baya wo a eche se Nyankopon efo obi so aje wo nkwa. And then won't even compare praising. Won't even compare do ye bia obetimi aside achew obehu na odomfo obi no abo no aside ama wo obetimi aje plot ama wo obetimi ama sika fire business obetimi no akoto adwuma mu na bia wo hwe wo obetimi na ko school obetimi watu kwan obetimi apadwuma ma wo utopon wo de ma wo abrabo ho waware sem odi wanim ni nyina anya doye nanso adoye bia onipa beye wo wiase bia no untimi mfa compare obi a wo je wonkwa o save life afi owo mu ebe se de ye ka nyina ebetwam but anwade nkwa je ye Nyankopon asam de ebetena ho da bia eni obi a wo boon ama watena wo forever obi a wo boon ama daache okohu Nyankopon na eja bia eba wo be free mo no ense untimi mfa adoye bia en compare obi a oje wonkwa aye etesa na ndo sa asorofo mo wa sei ana mo wa town ana mo wa town abofo okurom ana abofo okurom abofo e okurom amen abofo wa town praise him. Enti ese adoye bia ni ho a obi baya wo a e chense obi eje wo nkwa life obi a we save life but anya very careful a na Onyankopon wusu anya ka se we yemu a so obi si da ama wo obi to ka ache wo obi ma obi tire mi se fa ye business obi na ton tima mpaboa odi diem obi bia bo a na obi je wo nkwa a won hwe a de oboa wo abrabo mu no woni so no obe kase a chen de Nyankopon fa na so je wo nkwa ya ni so no but the of value salvation na obus we nyina betwam oso ni asase betwam no won say de obeya ma obia owiase bia no e wa wiye obi ama education and we educated obi abom e do akosua adwuma
obi abaw ama wanya dwuma bi aye gina bia bi asi wanya de brebi akwantu obi aba obi ama ebi ha meka say obi abi sto obi ama mfa wanya pade bi ama uda no fom but the oje won kwa no you can compare to adoye enti wo say one ma adoye na aye kase se oh jimmy nkwa oh jimmy you are saving my life because life no is very important and ntina ya na adopter fo adwuma no ya na yebu ni kase pa no kon doctor o save nipa life odi agwa kra bia obetimi awu agya wo fie ho obetimi awu agya wo ire no ma ho o save life eni say court na lawyer to charge you wa boa but we very serious na ta save life wa ni me no nya de koro amen aye pa na ye na so save life no ka wu ana obechi wo nti o say o mo ado ya kase se o je ne nkwa enu ntina ye ka se so ka nyankopon asem Luke chapter 1:77 Luke chapter 1:77 na o ka fa John the Baptist ho wo se na abofrei obafrei wo suru ni difo ebi se obedi Awurade anim akosiesie na kwai na wo de enkwagye hu ni modie ama ne man wo de enkwagye ade efe se enkwagye ehu ni modie wo de be ma Awurade man na fe Awurade ati wo nyina akọ enkwam eni ade ehia kase pa ne se adoye kase pa ne de ehia obi je wo nkwa ti ye behwe na de ma ko a ye wo se ye man ya adwene esa akoso bio ne se kenka ye no se ye obi efe no mama no nkoye se Lord time no owo SODOM no na oni abofo no okurum no na enkoye anesuo ena enkoye mmea token kasa kwa de ma meka na sa na ye hwe ye nsemi wo kan ye kenka ye no akenka wa kire mu ntini bobo so o se okachi abofo no se my Lord of angel my Lord or address angels and say my Lord their servants we have found favor saving our life. That terminology terms not so na ayese e wonanum moti ase sama kan ni nyina ekwa de kan nyina munim se de kan nyina e wase ni mo de me kan ni pa se ni se wase ni mo very good the ehia se me sama kan ehia metimu akire mo de kan no tamo one fa full stop wan sie se minteme me nko unteme nko de gina hoye haja me betawo na wan kan sa but open or address angels no and or address tisu ba ko na kasa ba ko na kasa to say my Lord and my lords my Lord oh ofre my Lord two your servants wakuwa mintimi nwane nkwa so say address wo menya favor wo wanim so terms have found favor in their sight and you are saving my life oh je me nkwa you are saving my life that's terminology but afebe wi ase no na aye term aye kasa kwa se wakuwa enso ehu akwa ne ye bia wo no ho ofe o address angels ne o mo nim say you are servants but then who servant ne ye bia ewo mo ho akwa nyi ya no akwa nya minim akwa ntwetu ansam ano akwa ohiri ni wuranim akwa be ne ho ase woni wuranim na otie ni wura ni wura be ka che ni bia wotie na o address ne won you are servant wakuwa anya wunuya nya woni ma wunuya humabo so that you bia do be ni hu do be ni ka che wunuya humabo wan ko address engine se wunuya ni mo o address ne won so o ye de be munyina emano se akwa wakuwa wonye wanim de be favor terms ti yema ye terms no terms ye be use no ene ye enko so ye terms ne ye no ankwa ebeduru bebe no na ayeka samhunu se niwura ema bi teme from kunu niwura ebini bi se aye terms my niwura ai
nanso mo no hwere wada paapa ofani wanso no hwere da pa on tetem na se yante ase enya me terms so say your friend say my lord okokotwa na judges ne te adwamu a na lawyers na address wo mo a my lord enya simple sa and the end lord address it abofo ne say my lord no ekire bibi enya kasa sa onya kasa sa wafuna mum yen kweye say wafuna ebedum na aye term say aye term bi no but na akoya nisuo there bi enya bibi a efiri akoma mu emfiri ntiasie mu emfiri suro mu na se wo adre say wafuna ana wabaawa ana wakoa niwura my lord na nkweye say aye kasa bi kwa obi aka bi wa bonten yen so ye ka bie but yem fa ntiasie praise him eduru bi a ya hwani a ehu terminologies no very good but as a reflex ewo ya abrabom abofo okurum ana munyina omo okurum amen lord our town ana our town lord ni town say lord there oni town oko asem no otiye no osuro ye unse nyame asem no se ni pati ne osuro a nyame asem emma se ebetu akoma na mi nyame asem ni wo se ebehunhuna wo na baby sum nyame ye wadwuma bo wabra woni hadini bia so okọ na obi akoda woni hadini bia so okọ wi obi ade woni hadini bia so okọ corruption ana bribe wa woti nyame asem ade na wo usuro nyame asem atletena ewade asem ho se etletena ye eboa ama awade aso eboa ma obi a onware ye watimi akra ne ho na ebere nso a watimi aware ewa ho tie mu ade bai bio ewade asoma ye se ye mese ekuri omba ye no omo dikan su omo identity na me bo a ho one topic se berebe mu a cause asene nyina so nyina na se omo hu se enkrofo na aba ho no omo firi wade nchai ana baaye abofo okurum hey right of God for abofo okurum amen see let us say lord what town na ni town firi wako osuro ye be hwe ansana lord e firi SODOM no nema na ekoso ensam a yaka kire mu nyina no de egina so ne se moma nyame hu ansa yimu Paul say enim nyamopon hu on say lord osuro de na eba no osuro ede enya nisuo de wo enya nisuo eya koma mu e na wotran so say angels no so no ono omontam no asem bia ma wo abade yesu bisa Peter no say Peter na nkofo yiko mo so mekọ bia na Peter say abade hwan ncha ne ebekro hwanche pa na ebekro una wodan kwansam nenso yagie yehunu nenso yagie di ye penkwa enkwan onkwa na wo obi ani sa nkwasam wo nchine hwanche na ebekro praise him na kira se omo atenie mase omo nhuni ma bi ti lord o jabofo nanim no na se ebia nso omo kwa omo sori ntam wo sorry ntam ndam ka say the abofo no yema omo lord o appreciate you say no my lord enim de moya maye o appreciate you who said there be hwe ade e be che o be piapia e be gina so mo so ade a che lord ko bo omo so afi lord o sa dun ten o asa on ten ho no abofo no so mo asa mo sa mi anko ayam hyehyia afi ngo we nyina no lord ohun ye ato da bi na so obi e bo wa hwa wu hu na ojia wo bo a ho na abehu no eduru bi na so obi hu mo bo a dina okan so wo jimi nkwa wo so na eje ne nkwa wo so wo jimi nkwa obudu aka se nyankopon na eje nkwa nya nyabofo na eje nkwa odi kan adan identity a kire o mo se ye firi wade nche ne baaye o mo town no ta mo no mo town no o dan na di kire o mo se ye firi wade nche ne baaye obo nyankopon ni se nyankopon na asoma ye die ye ne anka se ye pe na aba ha se enya mo nte mu na aduru anim
You need to me the na right now so my say me say kuri. Ti ye ba no we ba je nkwa. Na kuromafo omo dede no omo are say ye na omo kro no no omo dwama mo no ene kuri asem papa bia nim. Ohwe yie. Ene nti ye ba say be o di kan mo say awurade na soma wo mo. Afi ye say obu kurom ase yi omo fi ha say. Amen. Lord akoni Lord ne nsa no ka sai. I say Lord yi concert bi. Come on fa. Ane aso ne den se be na aso ke kan. Asem ya ne aso be okoye no anom kan dia asem pa aso be kan abeka ni fia. Esi kuro be say nyame am okra won sa na obe yo. O ti ku ha so ti kuma se na kuma se kuro e be senke a. Se nyame pon di o ka sa asem che o no. Wa de ne mu amie pa o ka so no o ye liar. Enya mmere saa. Enya mmere kura se kuro no be say. Ti mun fi ase na mon ko en ko fan. Na ema no nso ankan se dem se emema be ware ye no wo mon ko de ne nso ye nko. Look. Mema no wo mon ko me se aware ye na salvation de aware mem. Amen. Ekunu so nyame Bible se ayire muntie mu kunu mu awuradim. Nya wiase o. Wo se muntie mu kunu mu awuradim. Awuradim na ye tie ye kunu ene ba so. Ye no do ye ho. Ye mo boa ye ho. So obi nya ntiase na obi adwene mu ehwa. Woni me se wo so Nyankopɔn ma wa. Wo de ema bu mfo no enkakra kakra. Enkakra kakra obo sa fe be du point bi no. Obo se onso ma. Kwame last born omu nyina free school mo no asoma kan se samene ya no nyina free school mo dia woni school on obejai enso nye okontem samre no na onim de no woka ne dia school sa eni so obi adwene mu emie ya onim se okwaso na mani kunu onim se okwaso na mani ba enti na mo se na ga mu bie di ha onim se osom fa se di obom mpa ya obi kura abo na mana bom mpa ya odawu ade ase nyese me obu wa ose eda bi yo ma bi ni ade asem ya no bi ka se me de eda bi ta se na ba mi ansa na aka ojan ko no preach a me de se ni se ba ko e ka bi free ekuro ba ko so ekuro mi ansa na atana tena wo mo na se enye dipa na won som no amen nipa na de wo de we no wo hu no won fom nso na de wo no won fom nso so ba ye den eni se asam no de asam free ba no e ho na anya de a na se ne mo nya obi a o de se wo obi o de se wo de e ma na ma wo nya ngopon ntem wo nya ngopon ntem de obi ani ho se mi kunu madam for me ba obi ani ho e wo nya ngopon kwa enti mo obi ma wo se janya mesom wo nya nya mesom a mesom nhwe wo na ye den ebi nya ma ya unhunu mo me se bibi si asi a se dia ahon boni timi senko po mu pa ahon boni se dia asa kombi afano me si jai ene do obeye woni tumi wi bia sa ne ba o woni tumi nko ade a sa ni me kuma do obeye bia no obeye se ento wa unhunu wo de mo de obi an mind wo de imagination wo ma yen se nke bi tomi a obu a kai bituna we kai me dem kai me anya so no okunu anya so no na yire o me mo ne nkwanchi ye ho de obi ani mfimfin amen ame ma no so mo so na ngopon no ye ne yere mo so na me momu o ye nyina ye do ye ho ye boboa ye ho obi a mo na yere obi a mo ne kunu e wo nkwanchi ye ho na so ye ruade woni wunya ngopon nko a ntemo a edi da bi enkosore hwen wan nkosore se me sore tia mere ye kan se die apostle menya saa o da ma kunu nso na me onye nya me so hwe na mo se afi na oboku ne character pa amen sana emani bi so ti o emani de ma me kan sa na se mo na ya na mo asema mo du me na mo ya na mo asema mo bo ananya sa o mo ya na mo asema mo bo sane ne da akra no otuna fifi ofio na matu afifi ho akonhoma me mo ne bio na fe ehunu ni ayetehie no
gyina awurade amen sana mema so ebedu bebi no na wo yiri wo twa da pa afi wo nti na meso ma se tina afi no udima ta meso ma dubi udima ta ma dubi asori ye beko so ntwa de ye beko anya wo sa wo nsuro me obi se wahwe asentino obi se obohunu na me anamfo wo ya me na mesapu o me hwasun wo nsa me hwasun se da benya ngonya nyi se ni Kristo ni tinu me da wo didie mu nti obohunu na me wo da fa ba wo so he wo de ba me so ni be hia wo amen mo ba duru sa na se obi a nuru sa yansu nyame yem emra ye be so rabon pai abofo ewo kurum ana wo ni kurum lot o kurum ana o free kurum asemi o te ye no osuro ye enye na tene na ofi se kunu be sei ono ade free kurum ho ni ma asemi ni o te ye na asemi o te ye osuro ye tu nyame ansa ne te a etretena ya abrabo ti obaba bi a hot message ji ewa fa ni munyam awurade ne ba bi a ye ton kuto ene nkatiye eno ne sane mane mama mu no e kire se ya anointing no abofo ni ko kurom no na de ebesie no na eso so o ba chi lot nkwa lot nso e kan se o appreciate me ntma appreciate o confess ye confession se o jime nkwa my lord one hide eno se ye ka se yesu nyankopon ba we confess and ye san so e believe o confess ye se o manya wani favor manya favor wanim na wadoye no so ayakase se oh jime nkwa you are saving my life you are not destroying my life on save me na dia won save me but oh jime nkwa oh ye mi yie oh boa me makomatu na so owura anka nya ha na me kwa anka beboa me oseko na hono me nse ho yes terms no doso term no ena na de ebe en ye action ka ho man nko ye mere term you are servant na so hu servant ni e bia won ho kana wana na wani chie bi no ko na bi wa ya ko papa no akwa de ontuatu ansema no o address ne say you are servant you hu servant ne ye nso e wo ye ho mo me nyina ye nsore aye onyame asam e ba ebesiesie na ebebie ye ni obi a ubanyame fie na awurade asam ba ese wo ti asam no na afa mu aba obi okwa asore kwada bia no enkwaje ne oyi ne ho fi hu o so onu kunu ho wono yire ho na hu so kwa so na kwada hu se okwa asore order no wonte hwe wonte hwe enti no matter se obesia ye ne ho wodi panim no wonte hwe sense me ba ye nyina na obeti wono wada yesi yan sori yan so sori bia wonte hwe enti ebedru me bi no so start so wo ye ne ye bia ma na nya nwanwa di oti asam no otie ne ye no otie ne enti enti ebero sa munyina mo ho na mo hwe mo ho edu me bia nanso e ma obi so ya da mete watension nko enfiri nyankopon asam so kozo obi ma tena won che obi da papa so wo da man ho ato no obi kuna da nyina ehwa nkoro mo what nani ba tie no hey ohun se ke ohwa nkoro mo wada ebade ehu ye mobo ebade nsakra ye mo nte saa de enso ma ko betima ye saa ne mo e kokobo so nyame asem no tie na asem no amakwa abofo wo fan lot wo fan lot all town na so bibi na ma ni free town oni town bio yes everybody okronkron ni ene what the wasem amaye what you for what na tene say ye benya esuro lot osuro nti na osuro se ejana e beto sodom wona waka ye nti osuro ye na ofiri ho onsuro a amane nko mfiri ho na nkede de reba no nso na koma ten nso nka ba se no bade hu ye mabo
ntimi nante upem ntimi nsuro ntimi nyɛ ɔkɛseɛ ntimi ntwe ɛho mfiri adeɛ bi anya biara ho wasɛm ɛyɛ nhyira ma yɛ ɛkɔso ayɛ nhyira awɔ abrabɔ mu de ɔkra bi a wɔasɛ biara hyɛ wɔn nsa de obi a wɔti asɛm biara nso bɔ ne ho ban na asɛm yi ɛnyɛ nhyira ma no yɛda wɔ ase Nyankopɔn wɔyɛ no Awurade Yesu din mu amen.